Joshua tinsia na Jericho die na watum na wabrama no Israel for nanim obi mfredi na obi mmemu na Awurade ka kire Joshua se hwe mede Jericho ne hene ne akofofo no mahye wo nsa na muntwa kuro no ho nhia akofo no nyine ntwa ho nhia preko saa na yono ne nsia na asofo baason inkrokura osebon totrobento enson fani adaka no anim na eda etosonson no muntwa kuro no ho nhia emprenson na asofo no nhyene totrobento no na se wo hyene osebo aben no na mote totrobento no ne a oman no nyina nhuru mo osekesie na kuro no ho fasu nbehwe famtim na oman no mfuru nkọ won anim tin na nun ba Joshua frefre asofo no na okatre won se monso apamadaka no na asofo baaso nkurakura osebo ntotrobentu ni Awurade adaka no anim na wokatre oman no se monsirin kotwa kuro no hunhia na wona awamia no nsirin ni Awurade adaka no anim na Joshua katre oman no asofo baaso a okurakura osebo ntotrobentu no sini di Awurade anim na wohyene ntotrobentu no na Awurade apamadaka no di wonachi na wona wamia no di asofo a wohyene ntotrobentu nanim na chidom ni di adaka nachi wonam na worehye ntotrobentu no ara na oman no de Joshua hye won se mumo ose na muma won temone na asem biara mfiri mu anum di kosi da mesemo se mumo ose no ansa na mo abose na Awurade adaka no twa kuro no ho hia epreko na wo bansraban mu beda ho na Joshua sori anopahema na asofo no soa Awurade adaka no na asofo baaso no kurekura osebo ntotrobento nson no didi Awurade adaka no anim wonam na worehye ntotrobento no ara na wona wamia no di wonanim na chidom ni di Awurade adaka no achi wonam na worehye ntotrobento no na da etia mienu no wotwa kuro no ho hia preko na wosane bansaban no mu woyo saa nansia na da etoso nson no ade rechepe na wotua hema sore ntem na wotwa kuro no ho hia sara mprenso dano nko na wotwa kuro no ho hia mprenso na ebaase de etoso nson no so a asofo no rehye ntotrobento no Joshua ka kire oman no se mumo ose efisa Awurade di kuro na amamo na kuro no nya ehyirade eno ne emu ade nyina ma Awurade odwamanfo Rahab nkwara na onya nkwa one ne won a wowo ne nkyɛn ne ne fie nyina efisa ono na wode abɔfo ayesoma a won no hutaaye mo hu ye ara na mo nhwɛ ehyirade no ho na mo enhyira so na mo amfa ehyirade no bi na mo amfa Israel sraban no anya ehyirade ama amane ama so na dweta ni sika ne kobre ne dade no ma nyina anya konkroma Awurade na wonfa mra Awurade ade korabia ena oman no bo ose na wohyene ntotrobento no na eba se oman no te ntotrobento no ni no oman no robo ose kasie na ofasuo no hwe fom team na oman no froko kuro no wonyina akọ wonanim tii na wofa kuro no na wode nkranta ano sai de ewo kuro no mu nyina pasapasa merima ne ma mofra ne mpani anantwie ne nwan ne mfunumu na merima baanu a wokosra asase ne de Joshua ka kire won se monko oba dwamanfo ni fie nkofa oba no ne de owo nyina mfiri ho sede moka no ntam no na mrantie akwansrafo no koi na wode Rahab ne naja ne nena ne nuanom ne de owo nyina free by na wode nabusua nyina free adi beja won Israel sraban no achi na kuro no de wode ogya hye ene de ewo mu nyina emu dwete ne sika ne kobre ne dade no manko na wode begu Awurade fie ade korabia no mu na odwamanfo Rahab ne naja fie ne de owo nyina de Joshua je won kwa na otna Israel mu di besi ne efri se ode abofo a Joshua soma ma wokosra Jericho no huntai na Joshua kantam sa abre no se no minka onipa obesore abechichi Jericho kuro yi Awurade anim ode na bakan na ebehye ase na ode ne ba akuma na besisi ano apono
Na Awurade di Yoshua akyi na wɔtee ne nka asase no nyinaa so.